painting matana ye na yakwa kudi ho nkomo Abrantie bi a wadi efie aduane Joseph Amwa ensem bi amansia central work kano enam so ama posifo asone pechi ya namba kwa independent power producers na omo bo Ghana mine Ghana man penetrene se eka wo mo de wo mo abande de wo no so ban hwe no man tuatua entrene ne nyina se wo mo generators wo mo de ye adwuma ma ye nya electricity ama ye nkane na gina so no wo mbe dundum no efri china economy betima ya na abusu ye beti asim ne ne fobia kwa kodi ho nkomo Ema dwadifu a ewo enkokwo central market esan se wo pasima ka kire nyame a na wo ka kire framanti no wo ka kire wo aban ka kire se wo ka kire o mapani na do danko akufo ado se won kwo wo mwa wo ho kire won abusu aweni afofro pini akeke se ne se kase abia wo bia na wie ye ba ne de aba besomo ye de aseda Emma African Origin Travels and Sports Tourism say African Cup of Nations na ekoso Morocco abonten so na under 23 for no wo mo bono so pesa okona Ghana mrantie no okota wo machi ekoto nyom ko bonsam e de support wo mu a for ne ekire o matena ye o mo de obekọ do sika kuma bi e na wutu ye no akire o mo de adom ekọ UK o mo de amanfo ekọ France o mo de amanfo ekọ Germany o mo de amanfo ekọ Italy e de bi ekọ Spain na mo makọ akọ ye adwuma e ye June yi e de kosi July yi mu a e na o mo de amansan ekọ akọ ye adwuma nti so woni je ho a ne ya ne so beboro mo offices na no mo akọ din komo so what's back clinic say en kancha mo say banu stroke wa en ko ba bia me anyu second wo mo ye excellent test aso ye expert on a wo mo cell stroke ya de amwa sasi udadam a en ko ye anomfo de no so wa cell stroke ya de nso ntimi nkasa wa cell stroke ya de nso nante ho e kwa akoye odin wa cell stroke ya de nso settle ya ntimi ntene na chia e na wo chia so what's her back clinic yes stroke de en ko ba bia ye tinete enfo ne ya yawo enfo ne mfidodo a ayawo for ne ekire so what's her back clinic ya ye wo Shim School Johnson and a barakese na yemfe dru enkan ya Bolivia Enterprise for the Future Life Smart Food so you see your food is your medicine is your food e aduane a udia esanso ye dro na ye ni peduane mu adwuma bia ntini no mo ma mo jare dia fusa ne yabusua ye kwa ye be nyina yade ne beba na kese ntini no mo asisi ye wo jare ntimi nko emma ene kofa yade ba onya aduane a udie esanso ye ni peduane mu dro na bia ntini no mo ama hoden da bia ba eboa pa no nti ene ye kan for Future Life Smart Food ede ama wo Tabita Clinic say en kan cham say about the prostate yade and diabetes ya abusuanfo ni nche ba bia say Tabita Clinic na wo so ba be ma medical culture say wadi mfie aduanan num e kwa ahyase na fo ni e kire e Tabita honomo ni entan hwe prostate na ema emema ye yade pa eku yentam no ema ne nkoye cancer ansa enti what start o Johnson oti ya wom o Johnson ten kasa Johnson akam enti ma o Johnson mo je de kire no mo baba abusuan e prostate na ebon kai no fo ni kire Tabita Clinic na enya ho adwuma mo about diabetes so a sese nkwada no nyina hyase o mu nyanya bie fo ni e kire Tabita honomo ye be ye ho adwuma ade ama ododo ye sofla alignment wa fru sofla interchange no a u sanate sane wo kopatase no on sari faso bu se Tabita ye honomo a ye som de bia cloud internet Ghana se for internet won sansam ebedan se open wifi open hotspot deployment no internet ne se use no ofie ana se adwumam ye de ni gina na so a ne bo no so da fom emreki ehim de bia nso to awia bo wo de ye adwuma saa ye otek ya abrosan no aye opposite Love FM no ehwa ene ebutu ena ma me abe se awia wa transe ota no so patrapa new site no mo wo se yade no ye den ne ye se yato no huhumu e de ama wo no fa be da no fam paibo ene bibi donka yade ne te se de bedwane afri ne padua no mo second sir yade no a epiefie bi mu a na akwakoye brabo akwakoye sum na akwakoye ibaye ni adade ne yade kwakose no doctor for declare se kone ko wu a ma me abe se wie men kan kire o se ni da so ho no mo for ne kire tano so apatrapa new side junction so no fa dro nkan ya nkase abi bidro ya yade suru isa for me sahwentia ene akekedo kakra wono no ene ode kan yade ne te se de a ebedwane de afri ne paduan ma wiei odi mizo ne 5G ebo kase ne so a e the rough uya na de apparativo so aka ho ekoye pa awiei wo mo ene ma ye vemu a ba bia wo bia awiei yetimi aba na yaba besomo me de ede na ya obo amale bia boga awiei me ne o se ya aboaje o forisu for any brain now for some young coach to Nasrani Abasan from Yadamo Chassier at the free
Penny Quancher for the National Identification Authority. Eternity can say NIA, one of my atraye. Professor Kenatefa and watcher say, I in a Juma war ye, Penny Quancher for the National Identification Authority. And any, I know a Wahunya Sam Ketua, one more Horono, one more Camfuno, one so mu dinner tem, a dinner tempan, and Suningano, a Jawano Fabagan, yes, wine, and then you'll be can woodie, a Juma man penning another Danko for the Diamano, so on young from some Ghana this year, and found some Nemino, and one in any dear chira, warrior, say a Bequa Cipia Sita, or so a buonoma or ba, Sagana Kadi, or Pebia, or when a Nimne Yabia or Digina Honomoa, ne home more Ghana Bebia, Naso Change no say, or Ghana ne, no ba, no Babe Ghana card be. A 4 year old James of 15, some no dreamer, I ran a chica crabia, or both Safin, what didn't say quaquatin, no fun and now of fast, Sister Wabby, just a 10, ya which more NCC so, and a number some other do noir, and said that and cancer papa and fanon and so no, and was woody, the Juma Mampenin and other Danko Kufado, at the Amano say, you Ghana, ya this year kind, any hour what to do a one mayimum, or bra, ya de Ghana Cadema Manfon and noir, and what Juma and a warrior, Professor Ken Ajiman Atifa. People tell me I'm too embarrassed to tell you what I heard somebody say about you. Anybody insulting me has got no clue who I am. Those who have not gotten their cards, they fall into 3 categories. Let me explain. There are those whose data exists since President Kufuor's time. Her name is Frima. M-A simple. Then under President Kufuor, then under President Akufo-Addo or Mahama, she goes and writes Frima with an H at the end. It changes the name completely. So when you come and you administer your fingerprint, the system arrests your application. She was previously married, has moved on, and she is not going through the appropriate legal procedure to change her name. Somebody goes and takes a new date of birth. We have a PhD holder who says he was born 1972. He has a birth certificate to prove it. He says he was born in 1962. He has a birth certificate to prove it. He says he was born in 1968. And he has other documentation which, if you do the transposition, you realize that yes, the guy was born in 1968. So which is which? And he presented one of them for his Ghana card. There are Ghanaians who lie. There are Ghanaians who have the nationalities of other countries that do not permit dual citizenship, and yet they come to Ghana. They are from Austria or Germany or the Netherlands, and then they come and get the Ghana card because they don't want to pay $120 for the foreigners. So they get the Ghana card for free. And then when they get into trouble, they will say that NIA lied. NIA made a mistake and issued them with a Ghana card. So the main reason people are not getting their cards, number one point is that the information collides with something else that is in the system, and we have to correct it on a case-by-case basis. That's number two. There are those people who, at the time of their registration, there was network challenge. We do our best to locate our registration centers. We survey every place the Electoral Commission used in the last election. That's what the law requires us to use as our registration center. After using technology to determine where the network is strongest, then we locate the registration center. But sometimes, in the course of the work, the network just disappears. So some people don't get it instantly. But we introduce this instant issuance as a solution to the problem of old, where only, as I said, 900,000 cards could be issued. So we developed a technology, and by the way, over 85% of the cards were issued instantly. Abusuanti wa Penny Quancher for that National Identification Authority no Professor Kenneth Ajimanatefa and yetene kantina Juma wa yes Penny Quancher for that Ghana card one sensem nyina ho no se ne amanfo si horo no edinatam ebru ne nua bonedi no say ya no wote no so no de nya ne obi kan wotie ono no de na wo ye no an wo hwe a wotie no wa ye ho adwuma so ye fra wa ayi efrima na wudi echi ntwato na nanu ya wo koba ya wo si udi no eche soso enti emfa nsoso ma wo edi ne sesa ye wo frema
H and a chatwo and ye wo frima in a chatwo etina kobasa no na nye wa into wose wokọ na akwaje nkrata foforo bansana se Ghana card no be ye diamawa o matima ye ediama nenso amanfo ntiase ebe wiase no odi watam horowa mebi kura ko bodua wa kire ene adede ne nyina no o se sankrofo no wonti wo bia case ya amamra yede to aba ewo Ghana memha e kire se emrahye bedwani bi empofri mu ohwere ne enkwa eno ane yeto aba foforo na yedi yi emrahye bedwani se de be yobekwa akwaje empuntuo ene yedie abre na dehye no eno ene by election no na sentem wodi wani ekirem ewo kumawu a by election ekoso ena asenot by election akoso a sabre wo mato aba no awie na de odi nkunim omo apagya no nsa na yenda enkote a amansia central mansini mu abato empeso aso odotobiri constituency na abrantie bia wadi emfienhia aduanan Joseph Amu adodo no efra no Bashi na ne nsem bia woka otena kasafonyini ene kasafidie bi so eka ye enyira ene se wodi wani ekirem ewo amansia central odotobiri abato empeso aso a sabre de ohia ba election na ansa no bi beka se ba election enkoso no na chesemrahye bedwani ni wato nananom ewo nsedo eno ene mpanifo ekiremu a asemu abrantie eka ye emu awuram ye papa ema mrehye bedwani ono ede Emmanuel akwasi jamfi ete sa semi bi ene yi wama aposifo aso abrantie Bashi ne pechi a sabrei mene wo kasai aposifo ensa aka no na wototo na no sentia wodotobiri abato mpeso aso wo hia ba election na abra wo man hene yadubu ache ema wiase nyina ache one honorable Emmanuel akwasi jamfi etwetwe nkomo sentia wo me achi abrantie wo kire mu sei ekire no Mema yanche no ebo mama police for I invite no enam asem a woka ye no enti police invite no why ni be 2 hours crowd ho no taking statement no call na ohene de ekoso sese no e wo se enipa ye hwe hu shi ye pa eye no krese akoba elections yakukuma wu yakọ asin law ye no kwa ni by elections aye but you say by elections bi e beba no ada say enti no bibinti se di si asin law no court to say on fana kunya nto kuma wu MP no wi ono na sabi nyamito ne safre no enti sa no ma wo mu ne bitina ma ba election taba edin kan mitia se se mini criminal case bia enti court ntumi ka se mentra ena me nkodi hu komo ba bi se me resign na ma seat na e vacant enti the other option aka ne se ene ekoba se nyamito ne safre ni a ana se nipa bi eye me boni a ansa ne tuna ba election sa na tie mini a o sa ne pa ya obo no se me ye ba election na ye ba election sa me criminal record me resign dia kan say ewu betumi aba enti ewu ba dia ene ne be ba ele asem no ye tene say abrante na o kan asem panyina menene call contest 2020 no eye lawyer me wona ne kona kra na lawyer me nipa na kra wona ne kona kra na na wa papa ntin say wo free for by election dia e kan say radio yi to bi koka bi o hosa and they just o boasin kuntu ni ho o bi koka bi o boasin but dey free ba no eno na ma me na take that action say man fi ya e bia na didi agora na obi ede menkwa edi agoro senka ekikaki tensa senko fo tani bia kami ma police invite no so we say be menye odoto bi menye obi abone adwuma me ye no miguso a me ye enye obi a de open and saka ntuntu de bia no ihia de foforo obo odoto bia ba bia ye nka ne asem na ewo ni ba bia eduro ba bia school sem ba bia na ewo ni ba bia eduro sisi a isu asem ya yare sabia ihu bi obi a obeko bia no hu de no ma si akonenim de ha ya de sisi ya me ti ha sisi a me nje eya akwan ai wo odoto sabia no so kra no nyese ye jegu we de twi na ekoso ya kwan no ye bibia ma contractors na free site o say abanya twi omoka me say me twi dia say de be na boni be na makoyi obi a ye ka say me ba ile enti be di free ba no eno ni ade a me eye me hu a me ma police yi ba che say o me chechi mu because that branch na kasa no eye be 3 years ago 2020 no o mobilize boys bi ene entity bi akwasi ye kubru mi dua mo de synapse ne no election crime ni kwa se to me na nyame ado me da ho tia nti say me for no ba radio so so be kase o ni de o via se ba election ba oduto bia eni kwa se me tia ho sa akwa
Wei ana wote edi free Honorable Emmanuel Akwasi Ejemfio ni nyina ene se ye ka se by election dia na nipa kro no wato na nanom ense do ene na se wohwe kumawu ene asen nota se dia manfo esi eye mpuntu dwuma ansa ne ato aba no na kire se dia mpuntu abo adehye wo Amansia Central no se obi wu na ne by election koso a aban eni beko ho no akoye mpuntu na yesemtuo ni Ebeneza Boache ebutu a sabre dia ekoso sabrante no invite no si a che no yaja no ade bai pa na ekoso Ebeneza wotemenka memo ha mejo so mi na pani pa ne mpom te sai radia ya wi kuma se bro no ba ko de nyame da ban ahodwo amokom tini nyina yiwom na Joseph Amu Abashi yasi apostle for invite no sabre yakosi sai aminu ameda se memmo ne tofa kakra na yamatie famutie yakasa fidie sonso akwaba na nyina ne se da no ebrada etwa mu ya na radio station a ewo Amansia Central Jacobo yamye programs manager da no na omoye morning show omoye na omoye phone in and phone in no nipa odin ka freye Joseph Amwa dodo na afre ne bashi enti ofreye na enwuma sha se din ka to se kuruma yede asen ayede ana owie no ka to aso se asen ekwan ekoso na se manfo chesika dia on the go pepese by election be ba Amansia Central odotobdi okan wie no se nensem opeso waka nyina no tiawa enti yaye program na wie the next day ade chi Wednesday na menya call se da silia call no omache no enti yense na as programs manager no me call police station na yakobusam se sa na tie ana se bia ayebusrem ka bi minu ekoya anokre na omacha branch na mebusa na se die nti na omano so wo fie na police for me no ba se yemna hye bedwane se watrete ne se obekunu nti obekuna ma ba election aba anu nti na oma befa no na ese sa nti ho no station officer ho request tape no and bi adwumadie no nim se ya record bibia nti yakofa tape no ade man panimfo omoboy na chese de midin kan na first na no a ene wase na ja oya panyi ana be make that case in chance ya to yan safra branch no nti yan comment party panimfo no bi one Mr. Agent ono council of elders na omo patron fo no bia wo NPP party no to ono so bai ne panimfo be kasa no mo se ne sadia omo ma branch ni be omo ntwe na no ase no ma ne be na nyame adoma adwada be MP so wo Accra nti adwada nyame adoma ombeba na omashia na dia asam no etie no se by election okokan no ana wompe ana se de nti okokan ya omya che no na nyame adoma adwada eni be ho bia asam ni nyina na pomasibile ebe kwa kwisi mini okay Ebeneza Boache na chia ya chi Joseph Amu adodo no afa no Bashi a wo kokeka se ukọ Amansia Central wunya by election no ho ensensem na yikotie ye no abusua yanto akase no somamo na yemfam nko NPP amanyuku no atena ye na yekoyera alankojo kirematen na tena ye na yakwa kodi nkomo kakra mamo no tua se NPP amanyuku no ya hoboa ema enei wonoma akoto abayi pani a obedi party nanim ede wonoma akọ 2024 elections no na busia sa hoboa na NPP amanyuku no eye no eno na wera no mayi wo muti se to ane ene yesi ane fo no mfatumi ma wunu mu a yera alankojo kirematen oka ho bia wo bonto o my Ghana ni intro no ntwe asaso esere dom no so munya ne mugidie mfatumi ma no no ne MPP amanyuku no anim fo nko 2024 elections no na kwambia so won ne betima break 8 ede ama MPP amanyuku no na busia sa wo a yera alankojo kirematen eye bontoa enom ne ade ane ye tete se de kwan a woba befa so ede ehyehyia delegate no na tese osesem na ode foforoye kakra ene kwan foforo afa so ene delegate no ehyehyia na no na abusuaye hwese
yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne lawyer Yawboaben Asamoah ɔhwɛ ne amansan edi nkɔmɔ ɛma yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen akɔ nkɔmɔ wɔ ahoma no so na wakyɛkyɛ yɛn nsɛm mu kakra ɛkwan bɛɛ so ɛna yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen bɛfa so na wɔhyiahyia saa delegate wei ɛne sɛi ɛna ebesi akɔ na ne nyinaa mu no abusua yɛgu so a yɛbɛyɛ a yɛde kase ma mu ɛfa yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen campaign ho a ɛne yɛate sɛ sisiɛ MPP amanyɔkuo no akɔyi mpanimfo a Nyankopɔn yɛ adom a wɔn ɛbɛvɛti nipa mako du no a wɔn ɛde wɔn nkrataa akɔma NPP amanyɔkuo no sɛ wɔn pɛ ɛyɛ president ɛdie na ewura no mu a wɔn ayi wɔn no wɔn yɛ mako nkono wɔn yɛ nkono 9 ɛna wɔn kɔ na wɔn akɔdi sɛ adwuma no ɛde ama NPP amanyɔkuo no Kane Speaker of Parliament Professor Aaron Michael Kwe wono ene betua no se chairman honorable Kwesi Amoakwata Rose Minister obe member ewuku no so opani Stephen Abankwa ye boa sekere wono so so bi atwam no ye treasure Physical Assembly de ma MPP amanyuku no wono so be call committee ne so bi ena honorable Osebonsu amo a ya dodo na sanma ne se obi amo a wono so no ebe ye member of committee ne so ena Lord Kome so eye opani of operations so o mampani na nado danko akufo na tena ye wono so ebekọ se member committee no so lawyer Frank Davis eka NPP amanyuku no mre nimfo ho wono so ebeka eye mpanimfo ho ma mereta Talata Asobayire waka NPP amanyuku mpanimfo ho wono so beko committee no so Yera Hackman Ousu Ajiman NPP amanyuku no Council of Elders wono ene yetitre ni wono so ebeko committee no so ena ma me Adelaide eye anhre wono so ebeko committee ne so a wei eye mpadimfo ebetena se na nipa du no a womo afankrata ewo MPP amanyuku na tena yes womo pe president edi party ni nyiwu num no mo ni party nanim enfom nko 2024 elections no sa nipa nkunu ena ebetena se adoso se wura num nyina wei eye krata nwumre awie ya ena MPP amanyuku no ede eba abonte a na nke ehwese yebekọ awoma no so ne lawyer Yawboaben Asamoah akodi nkomo afa eye yewura Alan Kwadwo Kyerematen krata wode aba abonte awie ya ne anope ya se ono de ne campaign wo sesem kakra kwan obefa so ehyiehia delegate no obesesa no enko ese bi obekọ omo so se so amia ne nko aba bantima ne nko aba sese no wo ne se oba be keka bom ne nke pese ye hu nkyiremu ne hu brekora obehya se edi sa adwuma na buzua yeguso etoto homa no se ebe ya lawyer Yawboaben Asamoah homa no so nyama ye de yento akase no so mamu ne yemfam nko ensam fufuru mu yetwa kase no so amamu asabre ye komra hyebedwafie ene asetra ekoso na ene ise wohwemu so a James Jachi question wono so ekoswan ede akere embrahye bedwafie se de be ya emputuo ebekoso ewo Asen North na sabre ya yekasai yekọ embrahye bedwafie ne ekotie de ekoso ansa na yato adwumadie ni so to be happy. I think it's slated for a fast day. It's 26th, a Thursday, or 27th. It's one of them. Either 26th or 27th. Check for me if it is 26th or 27th, which is a Thursday, or the last Thursday of July. It's 27th, right? So it's 27th. In fact, yesterday I even made a mistake in communicating to the Minister of Finance. I said 26th, but when I replied, I think I saw that I had made a mistake. So it's rather 27th of July. We'll have the mid-year review. The inauguration. Yane nana ya entwetwe enkomo ewo emrahye bedwafie nana ya otemenka memoa ha Mejiso me nya bema oba pa ne mpom te sei oba de adom me ho ye na wonsore de akani sabre de wani kotu abisi a wo hwene santemo no wo de ehwe de ekoso ewo mrahye bedwafie sei ena ekọ ewo mrahye bedwafie me nua mama Kenya wodi ama ne wie na me ma Sompa tiefo nyina akọ abamfa wo na shebedwom enen so na shebedwom na kwasetena na nanka ye hwe animu se nei na shebedwani a to abama no nyamfo Jachi kwesi enka obegina simpie na paso no afaf na swai akye oman Ghana akye se adwuma no obetumi aya na so ntumi nye ewo musa ne wo mabo hu dawuro ewo oda pipa mu de
nanso ebesi nnɛ saa dwumadie no ɛnkɔɔ so yɛ ɛsan sɛ speaker nkasa anɔpa yi anaasɛ awia yi ɛnyɛ ɔno na ɛtena adwam na mmom ne first deputy speaker ononyamfo Joseph Osewusu ɔno na ɔte adwam enti yɛhwɛ sɛ ansa ne sɛ nnɛ ebi a na asetena ne bɛkɔ awieɛ no na yɛ papa Gyakye Kwesi wɔhyɛe anaase ebi a na wɔtwe edi yɛn anim no ɛna mo bɛma no ɛhyɛe na me nua ansa ne sɛ nnɛ mmarahyɛbadwa no adwumadie na ɛbɛkɔ so no ɛdɔm kuma ne frɛ nsɛnkyerɛwfoɔ nhyiamdie na ɛberɛ a ranking member ɛde ma energy committee ononyamfoɔ John Gyinapɔ ɔne nsɛnkyerɛwfoɔ kasa na ɔkyerɛ sɛ independent power producers wɔn yɛ ankware ku a wɔn so aban sene na nkanea nyinam ahoɔden no ɛnea wɔn ma yɛ bi paa nanso wɔn kyerɛte wɔn Ghana se ɛsan kaa yɛ di nti no anhwɛ a powers na wɔn bɛtwitwa mu ɛnea dum so kɛseɛ paa na wɔn Ghana yɛbɛkɔm ɛnu nti ɛdɔm kumaa ne se sɛdeɛ aban nyɛ sika ɔmanpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo onyɛ sika ɛkɔ hye no wase North Mountain so no sɛ ɛka yɛ da hɔ wɔn a wɔden ase wɔbɛkɔtua anyɛ saa ne dum so ba deɛ a ɛne ɛho subuo nyinaa wɔman Ghana ɔmanpanin ɛna yɛde ɛbɛsom no na ɛnɛ ɛno akyi no majority leader ononyamfo Osei Nsabo nso wakyerɛ sɛ media budget review no nyame yɛ adom a July bosome ne de to so aduanu nson afi mu ɔman foto samfo no nyamfo kini oforiata wɔde baba betum na hyɛbadwa n'anim ama Ghana fo nyinaa so aso atimi mini a wudi ka ya ye ɛne bia akɔso nana ɛne metini ye pa de a na kyɛ sɛ ɛka no yankɔ akotua de a Ghana dum so no yɛbɛsɛ awuram biem yɛbɛsɛ akɔdum so ɛyɛ asɛm ɛwɔ mam ha o enti sabre no deɛ no ɔmo yɛ a sika yi ɔmo bɛkɔ akotua na Ghana fo benya nyina mahonde kanea ne yɛtumi ɛde adwuma no na dɔm kuma no de kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔmanpanin ne MPP abanya sika kɔhye no wase nnɔfo kɔtuatua sika ma nkurɔfoɔ di ne firi aban wɔn anya wɔn fa saa kwan na so ne ka bi a yɛde independent power producers ɔmo supply yɛ power no ɔmo ntua yɛ ɔmo kɔtua ka na nyɛ sɛ ɔman Ghana dum so ɛne afebɔɔ ne yɛ dɛm na ne ka sɛ sika yɛ akiyɛde ɛkɔtuatua nanso abatoɔ ama so sɛdeɛ ɛdɔm kuma no ɛka no na Gyakye Kwesi ɛnɛ ɛdɛ ya obɛsuai ana wonsuai ɛno na mɛka sɛ ɔmo bɔ ho dawuro ɛwɔ ɛnɛ da pepa mu deɛ nanso ɛbɛsi no saa dwumadi nkɔɔ so ɛsan sɛ Speaker of Parliament Mama Kingsford Babel mpɛmpɛn a mene kasa yi ɔmɛtue mu ɔman mmarahyɛbadwa fie the first deputy speaker na atena na ɔhwɛ nti yɛhwɛ sɛ ɛne kobe ɛne si na nsia bɛbɔ ne deɛ ne ɔho baabi susuan ɛde borɔde ho no bɛfa nana enti akɔkɔba ne sɛ Babin Amadia na kyɛ sɛ Gyakye Kwesi ɔnsuai anaa parliament ɛwɔ hɔ deɛ na nka ne yɛ fra yɛhwɛ ne hu sɛ ebi anka first deputy speaker atena ase bi a saa dwumadie na ɔmo bɛkɔ so nanso bɛsi nnɛ obiara yɛ din obi anka ho ko nti yɛntini hu sɛ deɛ ɛkɔ no abati bi ɔmo de akɔ sɛ ne na wɔte anaase nne mpo ɔmo bɛyɛ a nanso ne nyinaa mu no ɔmo na ɔmo sɛ ɔmo hyehyɛ mmara no nti na ɔmo bɛka na ewu egu so ayɛ twɛn wɔn deɛ ɔmo bɛyɛ bi a deɛ ɛho amanebɔ bɛba bɛso mpirifo na kyɛ sɛ wanhwɛ yɛ de agye sɛ speaker na ankasa bɛsuai ne ɔno ɔbɛyɛ no adeɛ wohwɛ adeɛ si kɔ no saa na yɛhu ni sɛ ɔmo pɛ sɛ speaker kɔ ɛbɛtena na me nua ɛno akyi LGBTQI+ mmara abɛda mmarahyɛbadwa fie akyɛ Ghanafoɔ ɔte mpenten kɔ ɛhwɛ anim sɛ mmarahyɛbadwa no nsi ho gyinaeɛ anim yɛ a ɔman Ghana yɛhu yɛgyina apɛn sɛ yɛpere so ama ɔba na ɔba aware mmarima ne mmarima aware no saa mmara no ɛnɛ ononyamfoɔ sɛ kyerɛ nsa kyerɛ sɛ na wɔtwe a yɛba bɛsi mu yi ɔmo bɛdi ho dwuma na mmom no ɔtwɛn chairman ɛde ma constitutional legal and parliamentary affairs ɔne ne ranking member Bernard Ehiafo ɔmo tu kwan yɛ kakra nanso yɛnyɛ na nkyɛ sɛ ɔmo bɛba bɛduru animre yi nti wɔsi efiti benada ɛkɔ no debate fa anti-gay bill ne honom na hyɛbadwa ne de bɛhyehyɛ so wɔn mu wie a constitution state ɛbɛfam na afei gyinaeɛ bi a ɛsɛ sɛ ɔmo tu no ɔmo asi afa saa mmara no nana ɛna awia yi mɛda ase
Yensem troni nana ya ono ene kotie ebese yen efiri emrahye bedwanim ene se ukọ emrahye bedwafi a asem bi ebetofom bia ono ene tumi ede ebreye abuzanfo yensa nkoye chi na ye ne yewra yabobia samwan kodin komo na hwe nketawde hu nsensem so ma yen papa alankojo chiremate ne campaign na yen kodin komo krata ene epia bonten se yewra alankojo chiremate kwan obefa so ahia delegate no ensachire bi ebem no onchechi mu ye kakra lawyer otemenka wie ye mo hamu akwa baba kumase o ye nua meme na majwa di sa wo ye ye pa urade ye madompi ye de rade ase na no pay na ye hu krata wa akra na onsa ehyasie na tu ye nkra se yera alankojo chirematen wo de ensachire kakra eba na namuntuo mu kwan a obefa so na ohyiehia delegate no na ne ye pemu nchemu kakra se obe ni sei nie chiremu kakra yo semitimi abodo tofa na menchia watiefo nyina awie na menchire se nyame anim ampa ade sede de yakodom na ase nti se de ye no yekuo mu no ka bere apre sei no usimu a na wo de wade sede ko na oduru mpɛso bia so a na wo mo ankasa akire ba bi o mbeba be hia wo na o mo wo ho na o makohye dem na o mo wadi nkomo na o de atom nim na o mo gya okwan na o na wato so ko mpɛso afoforo nanu na ura chema tintifo ano kase sei pa asiku do ya boto kakra bebi a obefa bia grofo nwinwi na nti ekwana be so de befa be Kenya wo mu na tie dia se e be ko mu na so kokuam e dia de se dia akoto mu anim na akire yi wo mu yi yen aso ya ko Ghana fo de e de ya de ni ensim yi nyina yenkushi ya Ghana fo prekope nti sa na tie dia yenki campus wa ne mo na ye kan bo hu na edom no do so a ya ye ne pete mu bi hu se ni kan sisiro bi e ko sukuo no enkenya ekuo no emma honhom show honhom bi emfa kuo no na kuo no hu samba ye gina na so ya boye ho edom so abonti no hu se ye sa mo hu se se MPP fo no mo hye ho wo mo mbuto se de na adwene ye no enunti wo mu se edom ne pi wo fa mo ni da so nse owura chematen bom na so na kwan we nso ye kwan bi so a bo ye nyina yenya yem hihie ese breaking the 8 na se de ne mesi kono ni ade no kwan hye wo manhwe bi a enya yi no pie nani edom pie nani peso afoforo wo mo ho no nhia na mo tutu mo ho adwen mo fa nsantu nsagem na mo nsepe mo ho na mo hu sampa MPP legina na so na ye santoa ye ho so otumi enunti owura chematen se sebe si ahina daroma ye be hye na ya Kenya ye hihia dom no ye hihia ye ho pesua mienu pesua miensan pesua na pesua num kan nyina ye ho abom na mu aye hye na ye bi ye ho enkomo na ye koyeni na lawyer we no enkeka momu no ebe se mienu ebe miensa anase enan na mbeka o mabom na mu no o mo atusa anamo no ebe se ejina baby ampeso no wo ene sebe kwansini de adantan ene ne kase ya de atoto ho nti baby wo ho a wo hia mienu a pepepe baby wo ho so agite wo hia miensa baby wo kura wo kan numbom a ensai hwe nti sana akwaye enye se chini wo se yemienu ana miensa na mmom no ejina se so mo benben se nkwansini edidada wo mo ntem akwantuo ne tintin ana ne tietia eni man kitenketi sa ne de hwe okay nti lawyer we no ebehya se ebrebe na yera lanchematen behye sa adwumadi we ase onyame ya adomo a ebenada ya ebehya se enkan mantam no okay brother ya mo shase de free nkra pompone mantam mo me pa chwa okay yo ene we de wadama ye beda wase na ye de asia but we ya so ya tese o party vetting committee omo apa wo mo de mo ne de akire na bibia koye de joada wa reshe mu se ura chamatin de bedika yako ai vetting no
Okay, vet no ne bedi ka ko. You are rich, you must say you are the only bedi kai. Me pacho you. Dene ye de ani bedi akire na de be fra to bia no wada ma yasa abo apinemu na mo akire mu. Nyame nhira wa wiei. Nyame nhira mo. Abusafo we ye lawyer ya oboaben asamoa wona hwani amansa din komo ema yura alanko jochirematen ene ye ko ne nchene ne kokodi nkomo no ntisese no enkoye se ono no se ye so amia anase bia eye sunyane a anase bia ye nkransa na obanemum wombekeka constituencies ne bia bom na ono omunyina atumpasa na ono mahia ededi nkomo suesu adwene awe kwan a party no wama edebe faso ema nkenya nkakra aba party no busia yento aso na yemfama nkwa won ne amun sensemo be na ne nansanie ene yede atomonim se independent power producers no a wama ahyehye mfidi akese de ye adwuma ema my god ye nyanka ne afiri mu ema ye didi adwuma wo miami ahudo pi no wama bo aban trene se nam ekabra ne bia aban de wo mu aban so nye na adwene se wotuatua no wama ayo madwene se firi odomfo ya adom ekene ko no wama edundum mu mfidie emasum aba bedru Ghana ma de hye bio nam so ema opani bia wapene ewa wonani ho nsensemo yewra kodwopoku nsafoa Sompa FM nsamtwefo bo pinene ne kokodi nkomokom sanse wodi oyo bia eba na hoodende ho nsensem na gia wabene mu pa okase mpurepunu okase nhye de ekoso ya yatese na awie kura na ban ene independent power producers ne binom ebehyiehia no se ke bia wo ya ban a ekede ade pa na obe no wo chese santre ni we ya independent power producers na eba ban no ne kwa so ano no na so mo so mo nkai so mo contract ya wo ene aban na tintim no eni ba bia se ekabemu a also mo dundum mo mfidie mesum edu Ghana ma de hye ne so wo chese bibia betima si ko bibini wa hwe wote wono mo sa na dakro aka kire se mfidie no duma wadum no no eye se fort wa ba baabi eno nti no wadum no abra na bia bibia sensi nti ne kwa so ano no sa ban ene wo mu hye demum wo enka se contract ya wo ne Ghana fo wo no yantwo ne baabia se kabemu a wo enunum mo mfidie the Nigerian so minister to Akata and the contractor, your friend of power purchase agreement, PPA or Mukrano, and no Emma who quite the omutri ayebibisa. Na empono the capacity omoko yeta. Let us the contract in my day. Omo ede aba ewie. Ode sita of the term to say the omodino akakoshe in Jumamuno. Now odi ye a Juma say. Na se okucha o contract mo na efiti edafo fro no ede se uni obi o contract enya banki no aka se o asoma esi anta opete beto ta power ratio na mo ye no ni bo te ni tubi to aban enti se ECG for do ka na o se nu me the ones na wo bu fra bri mi kro sabi na wa bri u kro na wie no enya plata na obata atare so enti de kaka na me kan se e ba omo ka so me ya omo timi aye but omo ye wie a it will go against them because all say abai no atate or no contract na a practice no take or pay or person or change contract no e go take and pay already no also one penny ends the contract na ene o say abai do ka it's the own supply power contract is so say the only time because the own supply power no it is emrea why then o contract no any hobium the okra contract ni nko ade a untumi nka say own supply abai power it's ene ya me kan say enya ke pa say obi e adwuma na wo te ne kage e wo na ono mu tinkunya na oka na minim se empanifo so esinkunya epenada no enne se kina fiada so me se sinkunya bi akata asem no I'm hoping say there will be an amicable solution among the parties. Abuzafo we ya opene kodwopoku ne yete ne kana ne yankwa ma no so ne anu opene Samson Adea we senior research fellow ewo eye Kopek aha yene ne nkonkodi nkomo na abusua nkomo ne nyina ye se sa independent power producers o mo se free china ko e kabra ne eda ho no ma banye na dwene se wo tete bie na watuatua bie no sa banye ntua bi be 30% ya o mu dundum o mu fidie china ya e bia e be ma dum so asa bai ene so ya te sa banye hia wo num enti yenye de nie opani ade otimenka awie ya mo ha e mo akwa abawu mejo so majima di se wo ho ye me ho na mo so se erade adom yeso so ye ho ye pa na nkomo no ye se independent power producers yi na aban hia wo num e ka no so aban kra se kra me fu kra ko ye 600 million pe kra na ba ye kai so a ye de o mo be 1 point something billion ya de a se ye be ni denie so ye aban na nka wo hia o mo a e ka no be ka ne se yo mamintia etiefo na me nka se eye esuma mo ka no ade se ya asema ehu hia obia because eye
esumu da de nyina obi an so bede sumu na omosika omoka no I think so almost aban ema omo 30% of 1.76 billion dollars omo hwehwe no na no oye calculations na be around be 500 million dollars na omo aya atwe aban atwe na ontimi enfamba na so sa date of the month of July no say do na sa ban timi no mo agree na just say omo services na say omo contribute to bear 45% of energy sector no na grade omo demand so around bear 2030 megawatt so mo yin from kakra beka no na ye becha ma oman no eno so de dum so kese ebetima aba na say baby a Ghana so gina say ya ye ni sika yi na omo so omo twe yi aban be ne day aban nye ne day I think say sika na say ye pebi ne de mo na going forward no de e ma na ye hunkura say is it nkania no omo ton de ma ECG aba be ton de ma ye o hwa o you supposed pay da o bosomeso a ye de obi abro watua prepaid so a wakokoto no watua en sika no awie na so omoton wi no de kwa sika na enso na amasa eka ne no abeda hodom nti saa ne ma no na yesi hwe saa technical losses ne inefficiencies wo UCD hodom esi etimi hwe na etimi eyigo na eka ye bo eno no item bia ise wi a na aban na abeso so na gas ene no hwan na eso mo toto ni nyina etimi nya sika na etimi ya nti so say yes aba etimi hwe na omo demand me say nyeni nyina akwa na otimi no mo kasa ke ye omo bi na de aka na bi a o hye omo so eda na so omo say yes asama aban na so mo a omo betimati na going for aka ya hwe kwan a yisi ko betimi I recover na omanya sa sika ni nyina na omo de aba na mpenifo bi so a womo de omande adi saa independent power producers no mo contract ya womo eni aban sensa no mo kire say contract ni mu no ni ba bia say independent power producers no threaten aban say mo de kana say mo ntua ye bedum ye generators ne ye machines ne ade mesum adruga na made chef say sa womo take or pills take and no aba ma mo sureties bi ene ade nto mo ntimi ne enko ba bia say omo pese omo de ekosese no sa na omo contract na aban ne omo sensan no etia na say mpo kabam a contract ne mu no omo ntimi nunum mfidie ne masum ema baby a yadru no say yetimi kasa be makoma to yeyem contract no so infa na sese aban be de omo ka bra wontua so ho issue na ba sa aban atua ne sika na saa no ma we nyina nu ho no o de omo ka wantua nti e ba se ya say yenya abotre na yetimi ne omo kasa na omo ehwe ne yetimi atua nti sa baby a ye ne omo kan kotwe da bebre no kaso mo jaya ye ne ho ba kire nti ye stress baby adru no ekara wo hate so ho na say ye ntimi nya ne ntia ni na kwa na omo kan 30% no o ebia situation na man no akomu no nti ebia ye sira mo man ye mambo sei na kasa ne ntimi hwe na de aka no ekwan be fa so ne yetimi atua ECG4 na nsen operation na started say car mo di omo jijini nyina no mo intensify no mo nya sika mo na omo ntimi MPF na mfanko anu mo betima bu anti sa independent power producers no omo generation do so car power wo same power Sonia Zogli na the other budgets na ka ho nti yenhwe yentimi entua anu mo na betimi aboa Opani Samson ade ye beda wase na eje ya monitor meeting na by ne independent power producers na eye ne no de be fra to bia no eje be sa abo apini wona o de wonim dia sa abo ye bi we da se pa no ada je wie yi Abza for Penny Samson ade eye penny bakwa waye adwuma ewo kopeg kunim ene ye kɔ ne nkyene ne kokodi nkomo ne nyina sector ba mu mpanimfo hia wo mo ne ama ne ohu bia no maka ama no afi honom ene je kokodi hu nkomo ye nyina we so na ye ho mpensu bi kakra nom ye ba pia ka kira ye besade api mo so awie
Sesia Ghana Hadie, open internet papa. Eye smooth, eye fast. Bemoye dia we bia with speed dia. Eye Cloud Ghana internet. And phone when baby share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet ni tuma. Said demo any. Entertain ko. Nani speed nenso die. Wuhu ne saso da. Said jumem. Efie anabe bia wuhia internet bia die. And no ane Cloud Ghana internet. Sa santa memu hankwana wadia. Wuni how kra. Cloud Ghana nkwana Ghana ha. O providing internet connectivity ya. Entry chini munchu chensi. A dem say smooth. Dia wudi yebia. A content temso demau. Say Wi-Fi and now hotspot deployment. CCTV camera installation. IPVT installation. Ne surveillance. Digital na. Endi uhamo. And phone hone baby awo. Cloud Ghana. E chow tuma. Say wo demo any. Speed ne die. Esuni seso. Esu bimba Ghana hada. Simple. Unya how bia. Ye provided 24-hour support. Demo. Ye mrantie no. Wo freya ni e drew hoda dada. Oh how bia sani e tie bia. Ya son no the amount. What to me akoso the internet net dijume die bia wudi bia. Ope ye chakwanya top high. Opposite Love FM. Ye ne kwama rural bank. Ne what dine bakum. Free Mr. Internet was 029-110. And now 0244-601933. Ube to me so send a mail. Was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yako Morocco. Basimianka. Abusia. For passports. Morocco under 23 Olympic qualifier championship. And on Adus Wono. African origin travel and sports tourism. And a 2 million Yako Morocco. African origin travel and sports tourism say. Bra. No onion shading in Amfamount. 20th June. Equasi 15 July 2023. Yako Siam Aquasia Kukansia Kasia Pa football. Ya Equasu Morocco. Rabatino. Frenatia Bibiki Webisesia. Not Yansha visa application. Any holiday processes no ase. Kaisa a sports tourism package. Ya visa application support, visa fee, accommodation, transportation, and no flight in yina. Wapasa wutu kwanso ekwa mine etise Colombia and Nicaragua, Belize, Afe UK, France, Germany, Italy, Flower 0544 322 111 0544 222 112 and 0544 347 0. Sompa, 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 Sompa. Yantu akasiano so emfa emamo uko wiase ntentafidie so a Sompa 93.1 0243 3453 92 0243 3453 92 aperitivo ene mizo soso no ye de bokase so amana ye de aperitivo no ye drink ya hey ye the spices and herbs and ye so ahwe uze Italy for omunyini chepa Italians no omunyini chepa omosumasem sa aperitivo drink ya aye nkruwa no eno na ebo wunum FA Masters Limited ya ewo Obasanjo Road ben Accra Girls Senior High School womo ene dia badwa so na mizo ne 5G no eno soso no ye nunum ne sa mizo de wo mahudo benum yo ba ko e de anka yo ba ko e de watermelon na ye ne yo ba ko pineapple ene yo ba ko yaka fruit ni nyina bom e de pa eso asikyire nim ye mfa duro bia nso mu se yanka nko a ya ye mfa bibia nka ho ena e 5G ne de energy vim sort ya se na de sin weekend ye wura mu no ya e boja ye osome no so kwa wiye vim na di wuram sa opebi etu atone afre 0246 270221 0246 270221 odo de kire so me ha obenya bi ato yadema okwa atwema mponua na atwema mponua oba pani a wona bobo amadoma no MPP amanyuku no opom ho no mo ene nei wa kaninua no ma no abomu a mo monsa no nyuma no ne ade a ebebobo mo ne ye kan wo kire bi se ne yesi to pan no wo kire bi wo makeup ya wo dware power ba besi adware no akotete nete de aye nanim so ye makeup ne nyina wo kire ma no shower gel sa nku ya ase aye bibia ye mia de dwade no ne nyina wo chechom ice cream wo chechom ne nyina yo na ma me adwo jamra echechemu ne nti odi se adwuman Mampono for ejitum se memeye won bemebobo ema watch mampono ha ami na ebrano brane no muhia but ni se enye meeting pa demom nipa ne bedresu oni adwuma ye ene ade ni ska kese de kwa bom jetu
But this cabin be sent a GDB. So what you're saying, you take and I said, oh, be fish, I won't be angry. She had sent you fish, no one uncle, fish. You see, and no one can a fire and a cousin said, ye bachelor zone, and actually zone. I am my what I say about the year Abishia Adiakatra. And may no more share. 10 year liquid soap, make a shower gel. Meaning, focus on Abontia or Mujiska and I was a phone to where you're about penny or Boboa and Mad Doman or Men Pipia Man, you couldn't watch Mampuni about Tom Persuasion yet and Canania Mabinumwa or Mutri ye Jumedi, a soon almost or almost so much in the same say Kakratu Yanima. I was a phone to where Chimampuni about Tom Persuasion, your call ye no about penny or Boboa, Mad Doman or Men Pipia Man, you couldn't want Persuano so my me, Nanajua, Jamara Duchum. Media would di any idea ni kuku di echire ye jina we so na wie nsema eboabo no de be so mo no ye de masia na asore ama ohene ni atena se so mpa nkomo asoma to aso ene ye so ma wie na ya abo amale bi aboga wie mene o se ya aboaje o foriso Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema and bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke any STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahmaturufue 0243 345 392. Say your who and will be there to a bravo swam Simbra, I have back in Quebec. Abeba, Matsia Canis. Sompa.